Hello, my adeshe, yiye modofo pa efie jemfo a ankrabium. Emra yeri to anamon ewo adaduanan enije ene abrabo a ye ni so yimu. Ene da etoso du no. Ni eda ye nim ana ye mbotai ne se ye betwere nneɛma maako edu a ye bɔ mmɔden wo. Nneɛma maako edu a yankasa yetumi hu sa ade yi de me ya ade wo. Pa chawo enka nkyerɛ mi se wonni bi. Me pa chawo enkese wode ade pa bi amfi wo mumma. Efise saa na obi aka kyerɛ wo. Saa na wona na wagya ana ebusuafo aka kyerɛ wo se wode ade pa bi amfi wo mumma. Yate. Nanso ene ade akyem. Wo ha. Oba ade na obo wo no ode ne pa bi dua ewu bebi biara wo fi a wo ba ya wa beka ye ho asase isu ode bibi adua ewu mu nti ene wo ye nkom ye mu no ye betwere wo nneɛma poli edu a yankasa yenim se ye ya ade wo eye nyomto eye aduane a eye nkuransha a wotumi de shobi eye adamfo pa woye ma obi ana eye mmoa a wotimi de abo obi den na wo ya ade wo wankasa wonim emiso obi ewe yi hu wankasa ko mu na bisa wo hu se nneɛma edu ben na wo ya ade wo nieye nienye nia enhyeda enhye nkuran ni nyinara ka wosu oban ena wobɔ berɛ mu nti ye betwere wo ni nyina fa wo homai fa wo twere odua na fiase twere na first to baby a de bia wo behu na afei ka nkuransensam egu so wo sɔre anopa biara ka nkuranhye asem egu so efise eye wode wo mu na efi bai na nienye no ye behwe ne atenetene no nieye no nso ye behye mu kena na ya bɔ mmɔden se ye tu anamon wo ho na de yedu mpempen so a ye pese ye ntu anamon enkosi nti enede ye ntuatua menware nneɛma du ben na wo ya ade wo twere we na ye ntu ho anamon ene me hyebu nkoran se me kai wo se wo nneɛma du bi ewo wa abrabo mu a esese wotu ho anamon eyi modofo pa efie jemfo a ankra na me kai wo se osombo na ya wo sibia yi mu ewo bibi ho nti eye nkai keke na me kai wo eyi modofo pa efia yebehia ewo da eto so du ba kono mu makramo